Hello, hi, Xposed GH. You're from Ben Bros, baby. I'll be able to check and see an amount. I read na ato Ghana, I send ya many a year. Na a gradual, any I read na ato Ghana. Oh my Ghana, it's not saying that it's saying. I send men America, and none of paya na Ghana Armed Forces, my report here say, my helicopter be a year Z9, almost a share, almost. Na ɔmo ahwehwɛ yehu na nansɛm a yɛate no ɛyɛ hu mepa mo chansa na mɛkasa no yɛnkɔhwɛ video wɔ mmra ne yɛba yɛbɛtoa so Hey! I just think I want to say this. Okay, you find out on film, man. Sorry, and you crew, and I did them. Okay, the fight out black no. Yo, the fight out black. The fight out Sally, easy, the fight out. Baby, I see. And I don't see. But easy. The papa. Persons in the tragic crash. Dr. Edward Kofi Omane-Boamah, Minister for Defense. Alhaji Dr. Ibrahim Murtala Muhammad, MP, Minister for Environment, Science and Technology. Alhaji Muniru Mohammed Lemonad, Acting Deputy National Security Coordinator and former Minister for Food and Agriculture. Dr. Samuel Sapon, Vice Chairman of the National Democratic Congress, and Mr. Samuel Abuaji, a former parliamentary candidate. Squadron Leader Peter Bafemi Anala, Flying Officer Manin Chum Ampedu, and Sergeant Ernest Ado Mensah. The President and government extends our condolences and sympathies to the families of our comrades and the servicemen who died in service to the country. All flags are to fly at half-mast until further notice. Thank you. Hey, where the Ghana yansunumu nipa na dwureba sebe yenhu nipa ne yehu nanim no be bisa say hwanyanum na no omo efro helicopter we a atorencham we ato Ghana say omo na omutim bi ye Dr. Edward Omane Ubekaya, Minister of Defense, one only Minister of Defense, no kaho. Alhaji Ibrahim Muntala, NDC stronghold bakupa nipa sabe onyemre or Minister of what environment. Omomuki Council Alhaji Mumuni, Acting Deputy National Security Coordinator, Ghana. Oh, erade. And that Dr. Samuel Sapon, Vice Chairman, NDC. Also, can be Dr. Mr. Samuel Abuaji, a former parliament candidate. Squadron Leader Peter, Fly Officer Chum Ampedu, and a Sergeant Ernest. San Crawford ene at Renchama Tuomono, Enya Asemketua. Na the ending ne say, na ye program biwo obuase. Inti minister ene ne nkrofo nyina ka so wo mo de omani onyam kwakota akire ewo adanse ekrofuom ewo Ashanti region eho da accident ne siye ba no mo kọ oboase na me se wo mo du adanse ekrofuom no eho na atorencham yi ato Madagana ye gi ye hu bia enje na asem no aboye pusa
na necessary no Ghana Armed Forces almost say afi no mo ye nhwehwemu enti omo ntimi mfa niam bia entoto ano sa ba ye nyina ne betimi aka ne say misfortune we ade esisi wa man but Ghana de sɛnea na nyame ani wɔ yɛ ho no na yɛnim sɛ ne bɛba nanso ɛnya ba wohwɛ mu na ɛdeda hɔ na wontimi nkyerɛ po sɛ ɛyɛ ɔbɔnten anaasɛ hwanya na wɔn nyinaa no media minim sɛ bi a weda no sɛ deɛ onti na ayɛ saa ba nea Ghana Armed Forces de bɛba bia no yɛbɛdi akyire mpanifo yɛ mpanifo a sɛbe Ghana sɛ ɔmo no ɔmo di aban a sɛbe yɛ kasa mpunu na epunu enti ɔmo na sɛbe aman yi ɛdɔm nsa so Ghana Armed Forces wɔn srafoɔ paapani Minister of Defence na ɔka ho a ayɛ atorɛnkyɛm a odwen ho a wɔnte aseɛ na wedi obi bebisa sɛ ɛdeɛ ntuntum na asu Ghana yi o Ghana ɛdeɛ tuntum wedi amema abusua ne nyinaa yakɔ na makasa ne yɛbɛsi bia no yɛbɛdi akyire as usual Xposed GH yɛbɛdi akyire na bibia bɛbɛ bia ne yɛfa nkamamo it is send your brony eka no more to follow. I high Xposed GHFM Bambro subscribe share. Many 2 man na wonsa ka bi man wesi. Said I didn't need na ye na ya ko to say yeah the Honorable Defense Minister of the Republic of Ghana Nyamedia Entino Enche be sure say aban mu mpanifo be boaye na fe ye hunu nipa dodo ankasa na wo helicopter no emu but the soldier form mpanifo no de aba betu edwane ne se na yesumai ana ede oswafo a ohwe ban boso ena na ode no eko entino the akosie no